papa no nye odwan ye de ye na ye wure gu nsa no kasa no eye bibi nti no ne maame ne nanom ade odwan hye mu kena yesra mo obi anfa perapere ma ase ye de odwan ne twa papa enti se ne ye de nantwi atwa ye no ye ba be no ha aboa no mu dwa ye wo dibe ba bi aye ko ye de amamre mo obi anfa gidigidi ma aso betan nam bi afiri ade akọ yesra mo ana mo amusu mu video no yesra mo enne social media ye nim kwa na mo ka so mo start so mo dwa mo ana camera fo nyina mu nyai ema mo nyina de toche enne ya AKWASIDE3 so emienu won fimpim bienu ne aduonu enum enne ya ba bepie mu ewo Kumawu wo hwe baabi am gina yi a na me hwe dan fefe face mechi a enye baabi a say eye Barima twene bo akodua na himfie pe ena me gina yi enne Barima safo twene bo akodua Kumawu Hene Barima ebedi eye papa AKWASIDE papa AKWASIDE a ye ken aye say aka afibia mu no enne dey ena ye papa Nantwi afahye Kumawu adehye wo mo ehye ho fa ede kai na nanom na afa nsuso omode sire yidie ne pepe omode sire yidie pepe yo ene enhira ede ma Kumawu man ene Kumawu adehye nyina yenso yo se yeso na nanom na ya mamre ne amane ye ntoto na sente no ene yenso so ya ba Kumawu a ye de papa Nantwi eye AKWASIDE no ye de ebeso enti kai ho ade wo se efa ye hu efa AKWASIDE ehu hie ene sente asante so ya asante na so ya kan ya o ko ne so so o be fra ntuma fufu akoko sade kakra wo bo mo de se wo be ko fi no kwakoso ye kaira na no mo ananu so kai ene te kai mo ne fa ma medi e de ma be fusia say Antomo so na brunifite bi so temensa do but say na de nya sapo mo ni abrofo ne din komo wa mamre papa bodin no mo hunu se utiki so penyi papa echa awo ko mo de mo fansa busuya se mote nti ene ye be katwi yankasa na yesua ade e woni edwumadue I wish Wadama yewo asem kabia na se bibi nsa na ye bida Kumawu se aginaye Wadama ye busuan pani de chenu kakrama ye aginaye wo Kumawu de asese ye busuan aha ye empanimfo awodo bebre ene wa ha nti misho mu mfimfini de na nkonkomodie ne mefiri benkuma banifa aginaye wo me benefit dia na wo se mi bisa mama
Papa, you papa, and then so Papa, you interest back in your fish and sire. I sent for you near to have to be immune. Na kwame kuma bi di ade te ha na ye say 2 na ha 2 na kwame kuma bi di ade no nya fa ho de no ka say on pese obi aye titi no so ko salaga ne be bi no ha na do so pa enti nyini ne so bi ko pa adwuma ko ye hwe ho etu so ya santini ana sesebo ye friendly enti bi on pa adwuma na ka say oni ka say discrimination enti oba no o ka si wa scholarship bi e enti ti obi a ni hu bi o ko be bia nti ha ne yentete ena ya ka so no say akra wonya eso kanwa oboshe kanwa ye duro eso ha ne de doctor ashem ena na ba ko fe me fa me so no ye do ba ye to ana de se di account na ko then ye o do ye ba de kan ye o do mo ha na de chapa na busu we me san na ke be sha se chapa se papa no nam se me ya ba kan se nam se ye be ma so me do yi e ka o and yes e ka ba ni pa bre akra enti ye dia hyese afie beto so wo be bi ni bi twa na kan papa no wo mu twa no a yes e di mu hye nko a e de pa mema wo ko so ko de papa no a he no di papa ifu he ba ifu ha ro ye be dia ye sisi ye ko na dem kasi if you have a papa na se dia nsi ohono yidu ohono ni ku nantwie no da ohe be ma no betwa kase utwa ni di kan no di ananti ya di aba you run about anansuo bi bo fanti bo so di aba ba ye mulu bi we afi no bi opebia odu twa na mu na utwa na mu bia wa ni ye ba so see ka he ne di ko do down dia sheshe e papa me no gani ke se ni shuso e kania de pe mema e ka se mema be ko se ya mema mbo ko e ni de ka se be ya sa e ni ka kania kwa no na de nfi kwa no e nye bi ko na e ka papa na ne ko kana nfi ni success de na ko e se de ni ka nye ni ni na de ya sheshe na sana ho se Kumawu de hye bia ye twenty o se ka ni no ha ni twenty pa se ka be mo wura ye na yi na so so we ye be se ani se nke be twenty te ko len pa ma ha isa no ge go bi transfer so much charge o ka o so be ba ni ma me ne na mi se bia and then se ha ya ma ko pa ka ka do go charge no me no ba o pe se nya se bia sekan bi na wo ya ade bi na kwatwa na emu ka ne no na ke twetire no na ni se Kumawu de hye bia ka se sekan ka royal family bien hadisi wada Maudi ni bi in nemo ensemble on ba se ika se bia bema he on ka se bia no mfa no na se bia to a ni twa e de go de wo ama ko bi haye mu asu se ni twa ni haye ke sa ba bi ni ko bi ba awo ba bi twa bi ba be o wa bu so ko twa na bi ana ni twa na ye gese o ye de hye o da bi se ne o hin twa wi a na ebia twa wa be ma no utumi kutwa na utwa be bo utwa no de o mfa hwe mo no watwa wie no na o de free o pagya mu na sha ase bo ada wo twa ne ye ana sa mane da bi amane mane na kasa ne ya de hwehwe dipa e de hwe me ma o ba ko so kumore se wo be ma de abetwa wo be ma betwa utwa ne e bo ga bo sa ko su di na ndoko run about ai be bia ani se ni
papa na ntwi no abakɔsɛm kakra ɛwɔ mu abetu no papa na ntwi ne meka papa na ntwi ne sɛ ɛyɛ papa na ntwi sɛ na ntwi ne ɛyɛ ntwi papa na ntwi ne ba mɛma papa ne ku ana meka sɛ yɛde hwehwɛ mɛma ɛna sɛ ade bɔkuru bi so asuo nneɛma mmienu yɛde yi musuo ɛsɛ kuro no bɛkɔ so bibi a bɛyɛ biara bɛyɛ kama ɛna afei asan so de apɛ mmarima akɛse a mfa abɔ nti nananom a ne pɛɛ sɛ ɛde ɛto ɛno a ne pɛɛ sɛ ɛde ne tia hɔ ne wɔkane ma wobaa ha no mofo bɛtena ɛbɛkɔ tena mɛkɔ de abaa ɛkyɛ sɛ nnipa kuro ketewa wɔ hɔ yɛ tia ɛkyɛ no so ka ne bɔdoma hye so ɛna ɔmkɔko so no mu ba a ɔmɔduru ɛsoro hɔ no ɛfrɛ wo dwiasa no wokɔ sɛsia wɔm sɛ aboa no mu yɛ amaduro no ɛwɔ aboɔ no so na ɛwɔ hɔ kyɛ sɛ ɔmtwitwi aduro aboɔ no so ɔno mo kɔko ara no mu ba hɔnom de ɔmo apirapira no ɛde ɔkɔtena hɔ na kyɛ sɛ ayɛ wɔ maduro ɛdi sɛ wakɔko no obi apirapira sɛ deɛtu abɔ no nan yɛtwa ne nan biribi saa na adena bɛkom nti obi ahu bi a nkɔko bi nti du a ne hɔ de ɛkɔ ayɛ afra na ɛde wakɔgu hɔ no kyɛ sɛ ɔmo yɛ ayɛ wɔ maduro ɔmo na ɔmo biasa no mo abɔ fie yɛfrɛ ka yɛfrɛ hɔ di asa ane no da so ɛnam yɛmɛ nsɛm ayɛ na saa afa hyɛ yɛfa hyɛ a sɛ deɛ ɔka yɛde nantwi deɛ
Sana na papa Hene wale ne papa ni ebu seka se ampa ene la ponda kese ni meku wo man anti na amane ni amane be ko so dia ne se woni be busu ara bo mata no ma tutu ya wani hwe no ma me na ma ni no mo hwe ya go da ma ba ya e na ko se ene amane ni amane be ko so amane na ko si papa da roma China no mo hwe wo no ma ya da na ko as a chain more than to do. Rodama, Sana Papa Snake has said, the details you are down.
Anye kom. The Siena ne wumpa ne de madam ma ye yefu. Man kan ni man kititi bi ani na. Usu aye tutu. Aye be ni le. Afi shemo. Aba ko shi she wo. Se afi ko pray bi shi. Be jire me ma. Mo pia. Bi kwa papa. Now. Now. Ni na ai ma. Ya chipim. Ni na na. Ni ma. Mai. Dishi na. Abi dia chichi fapa. Amma tutuye bia kuma mai ya tutu. Chance yenye no. Bia so ko kama. Aba ra ya me bia. Aba ko bro number. Mama na. Abanda da no ye na we anya awie peye. Ya tia kan biara. Ma ko bra be mama bai. Ba be jin sei. Kata na mo tuo bia ye betuo. Akọ ba bi biara. So wo ma be shem kina mayo, o ma me be ye mayo no. Ina di ku. Na ko mai akoso apare to. Eye menkwa. Ai mankwa. Ya sabia so koso kama. Ya se obi hunu na obi yare. Emo bibi sa ba. E kwa yo ben mo jambra. Amen. Okọ yo ben mo jambra. Onya ya sa. Onya ya re. Odi ko ti akọ. Na ko aye se ka. Also, me man sing crutches to my Bruce was said, who was a mere cat, bumping to me. No, I can't be a man. Addition, 9 months. The Babonia and Count, Papa Quasi, but to go, Libya, see, I know quite. Bibi boni biara from a boni biara was and if you are now for a biara ever be see no kind. Who brain no brain yet zero. The Bibiana comes zero. Boni and Cononco zero. Nanka, save me, I'm there too. Zero. Papa Koshi. And then there was a KH membership. Zero. Uncle be at 2000 Emma. Zero. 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 That's how we Papa could see. Zero. What's now almost 1 month? Zero. Piao.
Papa no nye odwan ye de ye na ye wuregu nsa no kasa no eye bibi nti no ne maame ne nanom e de odwan hye mu kena yesra mo obi anfa perapere ma ase ye de odwan ne twa papa enti sa ne ye de na ntwetwa ye no ye ba be no ha aboa no mu dwa ye wo dibe ba bi aye ko ye de amamre mo obi anfa gidigidi ma ase obeta nam bi afiri ade akọ yesra mo ana mo amusu mu video no yesra mo enne social media ye nim kwa na mo ka so mo start so mo dwa mo ana camera fo nyina mu nyai Amamrani amanie e front to my befa wo mu ha na bema safo twego akodia no kre ne se no na tena konya e chiri mapa niema na adasa so beba beto wo mu nyina besu amamre ani amamre penifo agina ye nchen sa abre eye na nanom a wo mo ka bi wo ye bepa sa amamre nyina e chiri ye no mo bedi nkomo na yatasim avedi wo onye odama odin sai the frame na kofinya no Kumawu ma ahichiam ye hu se dwumade wani abre pa duru se ya achiamefo mo chefe wo mu yete medals na machia ayofo ne atiefo mutie se duru dwumade se wura edi dwumabia se wo tena se wo bodwa se wo di dwumade bi no achiame ye chefa wo mu se ye ne ye behwe se ye wura ne kasa wo de betudwa achira manfo any di obi di ba be ka kire no ye akyea me edwumadi ni se ye hwe na ye de sa ansem ni nyina atoto akwam se ne be ya obi mfre kire no me prekope me gina wa se me ba be ka di bi di akire mi wura enti sa na akyea me edwumadi no etie no mo bedru ye no me hunu se na mo bo amane kire mpenimfo fufu amamre me no so kire se ka ha di nkenya fie no kure medals no question wa bisa baby e bedru ya na ye gina ye ka sei eye papas papa no ewo ne dwumadi a wodidi makumo manti no ye wo hene a ohwe ho ne ba pani eni nti kuntimi mfiti prekope
na wo ma papa na se wo mra enhyehyɛ ne amane ho ɛsɛ sɛ oba wo beba no na efiewura no wote ho a wasiesie no a wo twɛ die ye ba be ye ho nti no ba na bedu a ɛsɛ sɛ wo si ni so na ɔno so obesi akyea me so na ba mo ba ndi nti mo ba ye no ye di nyina etudwa ɛma obi ahudie nti a wakɔ obi fie asɛ sɛ obisa wo kwa so ɛno nti na ma ye ba ya ebesi na papa asene ene ne ba pani ne ne busua no ɛso papa yeni nkomo kakra amane na kyiri no yeni nkomo mfa dua yi ho kakra wabodin kan ba kosam kakra fa dua yi ho kyerɛ ye yo de dikai no bɛma tiefo nyinaa Kumawu papa ase Hene ene me me dinde nana asamoa beko sabe me ye Kumawu dehye mapa ɛyɛ aduana adehye wo krom ha no me ka ho ɛno na ama saa tumi we no abedi adehye ne nsɛm enti sɛ mo batu ye fie a na ye adehye no wo mo tete no wo mo ahin fie ba akono no ɛhɔ na ye nana no ba beso ye no wo mo ba no wo mo de suma bi bae enti ba sɛ atara from ɛkon re bae nana no ye konfo no ye sɛ obeye nyankoma di bi na ye hunu wo mo ye betimi di wo mo akosa no enti ko ba saa no wo mo eye eja ana so mo so obuchi a ade da se si so ade nam gu enti o kanche saa na nam ni gu di ehuro no ye boda wura na o man no abesa lai e man me nyina enti wo betimi do nsa atu nsuo no mu no so hie no ayi nam ni bie no na je se wo be ma betimi akokon ni bi na ma wagina nkyai enti e be wie ni enye kuo no mienu enti wo mo ayekokon no ye wo mo etimi yi nam no nam ni free so na saa de no mu na twibo akodua eye se dabi ene na saa na tie dia yemfa nye afahya afibia sa hoɔden wɔ hɔ de a ɛsɛ yɛyɛ ɛde pagya ɔman no na yɛhu sɛ ɔman no ɛbɛnya mmarima nso so ɛwɔ yɛman yi mu nti afe no so a na yɛpɛ aboa ato hɔ nti no saa nantwie na ɛde no bɛto hɔ no wo a bɛtumi ayɛ nkokoduro atumi akɔtwa nam no bie no na kyerɛ sɛ woyɛ bɛrima saa bɛrima sɛm no ɛna ɛduru hɔ a yɛana yɛpɛ sɛ yɛnkyerɛ mu ano nso bɛhunu sɛ adeɛ ne nsɛe ɛda so ɛwɔ hɔ enti wo bisa ya papa dua no ɛyɛ dua a nananom bɛtena aseɛ ti sɛ wokɔ bɔdom ase a dua no ɛwɔ hɔ no yɛ bɔdɔm na ase a nananom kɔtena ayɛ no ɛna ma yɛnya bɔdom ase enti na sɛ yɛ ka Kumawu die a papa dua yi ase no ɛna yɛbɛka nsa sɛ bi so sɛ bɛnya de ɛyɛ Kumawu agyinae good enti ɛyɛ Kumawu agyinae a yɛde kyerɛ mɛ masɛm onye yɛhwɛ nkasa abrɛ deɛ mfodie bebree wɔ hɔ a mfifi nsuo ntɔ nso me baa mahunu sɛ dua a woka ho asɛm abu nhyerɛne paa mugugu aseɛ anaa wedeɛ nananom a na mogya mo honhom fam wadaroma wedeɛ honhom fam nananom a na gugu so sɛ nsuo tɔ awie ɛbɔ wobɛba na ayɛ fam ɛnkanka sɛ ɔpɛ sie nti sɛ sɛ no ɔpɛ no mu no ɛna eba ayɛ fɛ paa yɛyɛ nananom ɛhu sɛ nwura fitaa nso ɛbɔ ho ɛnɛ dwumadie no ɛdɛn ne na yɛayɛ amammerɛ ne amanneɛ wɔ ha sɛ bioku yɛtwa mogya na anya de kɔkɔɔ no yɛ fitaa ɛyɛ anigye da ɛma yɛ san sɛ ɛma yɛ kae yɛ nananom sɛ wɔn mo ammerɛ angu wɔn mo de wɔn tumi no akyɛ yɛ kwa adɛn nti na duru saa mmerɛ no a yɛn nna wɔn mo ase na yɛn yie enti eba yie di a bema eto ye no ye bonu ko jan edi ko jan ni birisi ena ekyekere ye se ye wie bibia ende no ye bo suo ni de na se ye ma wo so eni na mento na de no so ma obia no kakra afahye no ye di ema ena buru wo mo omutwa nam no ma ye hu se wo ye bema ye mfa dua bi mfa bonten ema nti nananom nyansa na omunim die mu hu sɛ edua we die ɛyɛ den a opesi kura no a edua no wa hoɔden a ɛwɔ ne ma bebree ɛnu nti no sɛ duru sɛ yɛhyɛ fa no a yɛde nantwie ne begyina ne kunu a aba bi mfra bonten ma edua yi a ayɛ kusu ne mai no ɛne yɛ pempan yɛde yɛ mfia de ba ɛma
ofa nam ni bia ye de bro ntu bo hu se be du tembi no ntu to be kra na bo hu se na esu nyina ye den apo nanso opesi a na fefe e kire sa afahye ne wo opebire mu nti no etese enya ba wo papa na se ho ne didi duma ni nti no enu nti na hu se ebia na ebitai ene ne man nyina aye fofom di ka sabre no enka ne den ka sabre wo ba yin enka su nyina apo fi se ki apempan a ye no na ye de ye aba e de duma na bo wo mo a wo betwa enam ni nti no kedua ni mienu nyina no enka su nyina ye den apo enu nti na nanom no ebi omu ye bia no eye ade a obo ade nimu nti na wo be mo se bia no aye fom nti na sa na ebia na mu kasa no me hu say nana kasa no obo dua kase edi na wo se agu no nso obo dua kase edi ona enso so wo se agu afa ya amushi yeyi say ye mudi eyi emranti a se bom do mo be kosa ne firi ho a dua yi se agina ho no mo de made de ma wo man de esese yihu bia ni gina ho no nyina na na di kaka ya no se wuyi akukroduru a nananom ye se ye be kokko a ye nyenhwehwemu enyi obi mfiri mu ntino obi a mekere ne mensem emfanya na kwasi papa nananom titi mamre mu no egina ye omde gina ye no ye ne yeti kromi ade ye hu se e wonfa so kese bi e de maye isanse nananom betena sa aziso no mu bedua no obo ade de nimdie ne ade domo mu a omde ye gina ye e de ma ekro no nti se wotenche de a hunu emfaso adua ne ye ma se na den na kuraduru ya na ye di dua besi eda bi nenso mpanimfo e betena asase so no wo mu wo die ntira wo mu bedua ba bi ni ba bi o mo ye den wo mu tena nti dua no mo be ye kumofo de ye sombo e de ma ye tie ye mpaninsem ne abakosem wa ba na je se e sombo de ma ye na ebi mu so e ka se anase ye tete ne se e bra se bi so se be nya na Barima kwako wode se bi okogina e de ma asante no ebi mu kire se eye due yase na se bi woni ne debiti ebedi enkra etwato eye sa na tie anasente sa on se tete nkunya gichire mu Kumawu nye kru a eye kru kitu ye kan ba bi se yese konfano chi bedua nti se sa na tie dia ene nanka konfano chi yese obepentafo nti ntafo no yesi Kumawu dua ne wuye ne Kumasi die nti nka ne sa na ye kan dia enka Kumasi na chiriba ne Kumawu nti sa abra nipa kro kan obetima aka se kru kese na oni ahemfie no wa hemfie nti no hene wa na hemfie die na ye den ya wona ne yere wa hemfie a wo me ye de eti ho na no no so nko na sa de na akoso to aso eni nti no de nkrofo kan ye ne na obi fa story bia wonimu a na wakogina no waka bia e de aye story no otwa de ade e de abata ho nti de wo kan de me be ma cha me de betima kan ne se miwura satam no wona hemfie a wona ne yere no etie nti na nyesa bonten ya no hene be pa na sene mu ate na yere se maboa me se me kokko vi se na kon ne de nti de nya enya ha o baby a wona ne yere edi nkra na mum eye ani ntira ene nkrofo nze ngeka ne dia obi che na adwen se eye bia na se na de nti ana me ibusa ne se na nana ka se enze se ahanom na edi kan o mo besue ye ne ntim enze ahanom be bo mo di kan bo mo sesen eno nti ne nam so e ma me ibusa se eye sa ene etia enye kana ye no betima abo sesen wa but obesu odi djuma bia obetima ayi afria akoba bi e de edi djuma enti no so obo sesen wa ha eno ofiri ha sentira on pese na chi bayirenti eno was penifo ze do ma nko so ne akaya no ne sa na tie dia sembo djumadi bi bedi dia me mfa ba bi a me kotena ye no emfanye asenso e wo se ne be ya de bia mani beba no se me firi ba bi ba na hanam bi ka be dey e betena ye enu nti eno ode ha se ne yire mfi anu nti na wode ya ne mum no so mo tena akura na o mu movie firi ha ansa na wo mo de ha ne ye afase dabre se ene meka mi nchiri ntino men chef no wa ya amada bia bi hu se ene bia bi ka beti na meba me ya to aso na ma me na ima ni nkomo kakra ohimoda ma edru se ya mam a mo so mo ahemfie mo chefa wa mamre mu ene se medase papa to ye friend na na obusu ya duwa ne papa se ba se media anka ye papa medu ni se me na me fufu to ha be ma be put e de yi ko ntino and that dey enam say ye yi ni so to no abaso so
but say ye papa kasia my dear kasia me di me say me na me fufu top na bema eduru papa kasia no a eburo bem ma boni ade wo ye bad time amamre na wo de ewudi so ana ya na yam hihye kakra wo awo ayam hihye de ebi ni ho kire se kure ai Kumawu na bema wo enti sa wo se wo ye bema de a na se wo ti twa wo ma wo twa nyina na ye bo ti wo di be kwa ko wo fie no ya bo ti wo ye bema enya de a wo ti ebetumi abase oba bia ne kuku oduru se bema timi twa bi oba betumi atwa na mmom no ya na enye dodo no mra mma kwan ana mra be ma kwan na mmom no sabe nipa be ye no we no de meka se da fofra ye betwa mesia wo be ba beto na mo se sebe e ba de ye wa dodo de ba te ya na nto be ma nti mema no na ya na kai nti abakosem no wate se oba bi atwa bi da pa cho be nti so mema na nana ye wie no kura mu ye wura kasa no yenya ne nti ye se afie besimu no ebe ye kese pa ne kura mo so mo aka enti no mo anu disem wetwa to na ye fa na dwumade no wie yo de ameka ne se Kumawu de edi Kumawu papa no akomia mia nyina ma no ne fo nyina we no a ye na ye be ye ye mrante ne bi kura de to social media na wo mo se papa no na ye be ye ema wo mo afre yen ya de shi afre ye free amano ne do so pa edi ni America ne se o mu si abotre e san se ye hu se be ma yie no wo mo ba ye ni wo mo kro wo mo da ye wo mo sika no ni ade no na wo sa ya ba na chiri no na e be ha dwen enti na nananom eso be ma da ye ne na hima da ye se ene na sa na tie de a ye mfa nko afeda e be du sa amre ne de na se be wo mo ba ko ye wo mo gbo na wo so de wo mo ahode abebo wo enti ya hwe wo mo anim afeda de ahabe ye diso na we do wadama nanke si TV na de kakra bi se so wadamu eya na mo shafana na mo twa Nantwi na mo wonwum bi eya na mo to ana ye wonwum enti na na betu yesu ayama na wadamu yesu ayama ye nyimflu ni aba medase na musuma babu aye ma ewiase nyina eti enka de be kan ne se ye da hwefo nyina ase na de ye kan de atoso ne se yomu hu ni ne no enye papa ni mom ye kire wiase nyina ne se enna AKWASIDE3 nanka fashion no ese se ekoso na se de na di kaka ye no pani forces tromi no mani ahane afie twa mu busumi dunum na yewura ne wofa obefa ni tuo no ogina ma wona ne maame ne kumoman ye na ye kata na chikura na obeso bi tia burochire wa babi woko wo se yewura fufuro mu a ebi ebosome miensa onsa mra ne nyina nananom adwene adehye ho sanete dia enne na onsa se mo bo ano na ye mfa nko afika na watimi ayama no aye krabehwe esanse be maso me reseti ko ne krechi no ache ubu na no ache ye pa eni ntini se wodi ade bi ato wo na eche na wo so wo ya je se wo ma ho ne so bo hu dawuro bo hu ye ema ne koye te se ne first no na ade ne ete no eni tie wura kan na nyina ya adwen se eye ntobo ase ese se bre ne bedru a ye nya bre be bo so ne busumi mienu ese si amahene na nanom impo even ye ni frade ye hu ye metene kunya so no bebre a omo ye no amampanimfo nyina ebebi ahemfo amahene titire nyina bebi nti wuntimi nkoye ne tra na onka so no manfo nko da bia basa de a na wo ka wa mamene na ede e dia senti ewura ne maame kan no na se ye ti ase ma no na wo boboa no se ne be ya afeda ebetimi aye ka bebe te se de na nanom di kan ampa komo de ye fritete te wonwum bebre a yesu ai na nwum ba ko a edi mo koten ka sa mre ekutre ba ne se ohoira yemusew ohoira yemusew eni say aha so mampani ne beba ana council of state ana mampani fo beba ukuta police ni ana bodyguard bi di ba ha aha bodyguard sam no enkoso ha police enkoso ha say wa bia fanam ye de ababo ne moje banti ye kina akose ne de bi ye ne de wo ba ne wo humsew ye bema wasu bunti na oba bedi no enti ne ma information ko say police de ordinary ba ne bo no ho ba kronfo bi ne gina bontin no to ebotomu a che no
na mmom si bie kwa na yetwo nantwie no na obi atwa nantwie no edi di amrika ekọ na obi bu na police akogina say make stop there bi tika samre anyina oho yira yemuso we oho na oba hwe hu yiye se onkofa mantemu baabi mo tena no asem nya den enkoto nteze na no mo hye sa de na tete no na ye woni mapia mo di due mu a na ye ya oba na ye oho ba je ho entre ha ko fan fitire baabi a wanhwe ye na ho ye den akoka adwam ko nti ye oho a na wasi mu so obetwa nam ni bidi a enya ha na se so oba nemum enko fa fitire bi nkoya de bi a wodi ho ho sem na ba beye ko ba sa de a enya kromafo no be mu hu se kumo no oba no eni nti ne yesi oho yira ye mu so wonya yira sa atam afa sem yom wan ye kubusa wutiri ko woni padua na yira eni nti ye wonwum ayeto oho yira ye mu so nkasa amiri eni nka emrante kwa no enam kromo ankasa se kuma wudi ye ni oba wa ha ye womni se na ubusa na nasem nsidu baabi a mamenka se me fantwem eye yewura no omo betitu mu kuro no na naka atele from sa enye emema no nkwa ne koyo akunyo tuntum kuro na ne fe na ta champo omo twanto mesi ne boko ko bi but bi ko yese asante kon abrofo no na ya santo atwitu no eno de ndie yehuni ba ono bi ase wogina ma Ghana menti eni yemu no ba na ta champo no ono su gina ni nwa mema no mochi ene tu sako atele from sana ba ba yanka fe yewurem kakra nenso no eturu se ye twa papa no de na obusa oba pani no a ye ne de e ma ni boko kuduro de nenso no edu ba bia na ma abada yenti na o mate atena se e mema no mom ena yedo mo kosantinye mo nkyere wo mo ebobre nenso so no sa na nanom ko ye no na mo nua ma na ta champo no ka ho omo ko sa aisa no be ma chia me wadama ye de yenkomo ne besa ha na ye beda masafa papa frese ye ba ne kase mu no ene ye betena se yankasa na oka frase de na afie atwem afie besi mu afie besi mu no wadama afie besi mu ye ba ye bedi nkomo ne yie pa na afie yaji mu abakosem mene ye nkomo a ye di ye no ye ne be ma safo twenebu akodua na chiamen ena afei eye papa se ehene ne ba pani ena ye no mo edi enkomo enti senya mamre a wadaru no ape ba bidi ato Kumawu ena yewe medin dia sonaba ofi mensa ena yede mo eba ye Kumawu yede papa Nantwi eye efa no ede besomo no aha ena yede yese ne ba yesua ne mepi yesua eye sebie so se benya no dua kese yesua ho abakosem ene senti a ye papa Nantwi afan ya fashion no eba ye de kire emmemesu ye ka bema na se ye ka ne Kumawu firi mu a enye yi eno nti kwan ano mo fa so kokon de kire se we ye bema no eno nti na de fa no ne hye no eba ye ene ye hu ne nyina na ye hu se de won si ye no na nampanyifo ne nananom ahye ye bo so twede mponyankopon ye adoma afese ne no eye papa Nantwi no se de no musi ye ne kane no omo ede ba besomo eno so ye basa no a ye ginam esanse ye hose ye som nananom ye hose ade ye fa ya mamre ne abakosem ho eno ene ye de ebrewo eno ntene ye ba eye Kumawu no ene ye ba ye hu se de na nye Kumawu emo eye Kumawu enti ye ba Kumawu no ye ba besua ho abakosem ami ye hu no ekwan a won fa so edi papa Nantwi na abakosem kyese kwasia da na sa kwaside etoso mienu ewo afefufuro bia mu no ena nka won hyefa no na ena nse won ye se bi Barima ne do na brimpon yie ne ntino eno nam so ena ama afiwe die no o mantimi anya ne kese na ena do won ye no se bi empatade a won de pata na nanom se nye boapayo na emom no enam se bi de esi nura ne ntino ena ama enne won ntimi anhye nti o mo de da na nanom ase asra kwa ahosan yedie ene pepepe yo e de ama Kumawu man won mo fie no mo abo mo fie no mo se bi won wo akronfo ama so won eye adwuma no won de sire yedie ne kwa ahosan de ama won wie nso so a won mabɔ mpa ye de ama wo se de be ya afese ne no won nyina besa be hia wo dom na won wa hyefa no na aye kese na ko aye Kumawu man no so se bi nya do ne hu nsem a ya ne yete no aye ana se bi de yete ne ba akopɛ Barima twurubu akodua enso so de ka ho no aye ana edoso ene ye hu ataya from se bi na bakosam kakra oba wo gina ye
ɛne mmarima kɔ akon no ɛne yɛsua ho adeɛ kakra medin ɛde maame fo so twɛdɛ mpo nyankopɔn yɛ adoma ɛbɛhyia makram